Mesi Awurade ayɛ bi. Amen. Wonye nto bi sɛ wayɛ bi. Egitum. Sɛ yɛhwɛ nipa a afiri mu afi ahyase ebesi nnɛ. Enipa enya nkwanhyia. Enipa enya aban amaneɛ. A me ne wo deɛ. Etiasi. Yɛwɔ asase kunkuni so nnɛ a. Ne di adanse sɛ Awurade wayɛ dɛ. Wayɛ bi. Wayɛ bi. Ɔte sɛ. Sɛ enye Awurade na wɔyɛ fa. Sɛ enye Awurade a. Ma Israel kan. Sɛ enye Awurade na wɔyɛ nafa. Sɛ enye Awurade ne yɛ bambɔfo a. Ma Israel kan. Sɛ enye Awurade ne yɛ mboafo a. Ma Israel kan. Ɔsi ma Israel kan kɔ. Sɛ enye Awurade na wɔyɛ fa. Sɛ enye Awurade na wɔyɛ fa. Ɛbrɛ nipa sɔre ti ayɛ no a. Ɛbrɛ nipa tie. How ne amane ngida firi nipa wo. Ampa. Ɔsi ɛbrɛ anka nipa sɔre ti ayɛ no a. Anka wɔn abufuo do ti ayɛ no. Yɛnyɛ wɔn hwee. Nanso ɔmo bufuo ti ayɛ. Wa memene yɛ ni mu no. Nkɔmɔ mene yɛ ni mu no. Anka nsuo mene yɛn. Anka nsuo mene yɛn. Anka subontia pa fa yɛn. Anka subontia pa fa yɛn kra so. Anka nsuo yɛ hantan. Nsuo ɛyɛ hantan. Aba fa yɛn kra so. Anka aba fa yɛn so. Nanso enhyira ne Awurade a. Enhyira ne Jacob Nyankopɔn. Wɔmfa nyɛ Hanama wɔ enhyira ne Joseph Nyankopɔn. Wɔmfa nyɛ Hanama wɔ enhyira ne Samuel Nyankopɔn. Wɔmfa nyɛ Hanama wɔ enhyira ne Daniel Nyankopɔn. Wɔmfa nyɛ Hanama wɔ enhyira ne Emmanuel Nyankopɔn. Wɔmfa nyɛ Hanama wɔ sɛ wɔmfa nyɛ Hanam. Ama yɛ tamfo se. Yɛn kra dwane sa no ma. Ho kuza mari di mu. Afiri sumfo fidiem. La ila sali. Rema kanzi namu wi taramaki kari wana taji. Ote. Omo sum fidie. Omo sum ye fidie. Aba. Nanso Yesu tumi nti. Yɛn kra dwane. Wɔsɛ yɛn kra dwane. Ɛte sa no ma. Sa no ma. Afiri sumfo fidiem. Afiri wɔtamfo ne fidie mu. Fidie na bubu. Fidie osum yɛ nyinaa. Kasa bubu, kasa bubu. Abubu. Tietia fam kasa fidie na bubu. Abubu. Hey, besi fa ona pempem fam. Woso wɔtamfo fidie nyinaa bubu. Abubu. Wɔtamfo nyinaa suo nyinaa sɛe. Sɛe. Ba wo so kese mo wura Yesu. Ho. Ɔsi fidie na bubu kɔe. Fidie na bubu. Fidie na bubu. Na yɛn deɛ. Na yɛn mi no mienu deɛ. Yɛ dwane. Yɛ kɔ. Jacob Nyankopɔn nti minu mienu yɛ dwane. Omo fidie no mu bia ni ho enya yɛn. Omo sum wo anya ye. Omo sum yare anya ye. Omo sum nkwanhyi anya ye. Omo sum abawu anya ye. Omo sum eka ne adwuma sɛ ye. Anya ye. Jacob Nyankopɔn di mu mesi anya ye. Yɛne yɛ wɔ ha na yi. Sɛ na wɔto yɛ ofia de a na minim sɛ Awurade asiesie bibi ɔde brɛ. Aba. Wɔsiesie adansedie soronko. Hwɛ ma menka asɛm kyerɛ wo. Sɛdeɛ tie bi ada Awurade ase. Hallelujah. Amen. Sɛdeɛ tie bi amesi yɛ dɛ yi. Da Awurade ase. Da Awurade ase. Susu ye complaints. Susu bɔ bubuo. Susu many pe hunu sɛ wo de Awurade nya bi ma wo. Na mpani se enkwa so mbosia de nyina. Aba. Ana wonim. Enim. Enkwa. Esombo. Esombo ta de nyina. Nokwasem. Ma meka asɛm nkyerɛ wo. Yare e bɔ wo a. Wonum aduro bi a yare ne kɔ no. Saa yare na bɔ wo bi. Wanum aduro ane bɔ te aduro a wonum ye no. Nanso yare nda so tini mu. Eti ya da Awurade ase. Akwantu a wotu kɔ ya. Wo sa kɔ bedu fie no. Wo be furu ka kɔ sa akwantu no. Wo kɔ wo kwan mu ama. Eti udira ha na ya da Awurade ase. Da Awurade ase. Qualification ekuta wo a ama wanya adwuma no. Obi kuta the same qualification. 5 years, 10 years ni what application kwa yemfa no etimi se ya adai ya da Awurade ase de wonya de kurawo de wo bia no enye di bi eda osunti na amawanya enye busia bi afumu ti na amawanya nabi enye nimonyam enye kasa utimi kasa enye wo fabi eya ade bi friend said dey adom ni ehuma bro peja usam yenu kasa owura Yesu da wasio owura Yesu da wasio ma wonsane kosoro kasa owura Yesu da wasio owura Yesu da wasio last one kasa owura Yesu da wasio owura Yesu da wasio ba wonse kese fa ne tenase ho enya Awurade na wey na fa Mr. Rans kia wey koma kunya kora ko tanfo de hanam so inhyira ne Awurade
So inhyira ne Jacob Nyankopɔn. Amfia nya hanam ama wonse. So wamfa ya anya hanam. Yenkra aduane sa no ma. Yenkra aduane sa no ma. Afirifiri sumfo fidie. Na mame musa wo. Bisa. Eya wo kɔto sɛ nkɔlɛ pan no ma aboa. Eya ne no ma yɛ nkɔla ne dɛ. Omunya hwe. Munya won hwe. Eya no modern na yɛ nkɔla. Nti atamfo ni ataafo ni abayifo ni abayidɔm no. Yenye won bibia o. Yenye won bibia. Animuonyam kakra Onyankopɔn de ama wo nti. Ampa. Ɛne no wo tan bebrebe yi. Ana wonim? Ɛnoa. Animuonyam kakra bi a wonya. Na so menim sɛ na wotwi nkwa wie no. Me no ye behim ye mfranka. Amen. Peja wonsa. Fa be bia sopani ne mpani forte no. Ka bibi kire won ma me. Nyame nhyiramo. Dabi me de Obama so dem a. Wo hyira sofo pani a wo peja wo mu. Peja wo mu ka bibi kire won ma me. Nyame nhyiramo. Fala so an ka ho ma me. Nyame nhyiramo. Amen. Amen. Tenase. Me master. I salute you, sir. Yes, sir. Ya kwenya kesiye pa. Me de me friend master preko pe. E se me edi nyuma ne nyom to no. Duru ba bi kwa na me dia to ba bi. Ensenka ne ya me de. Hallelujah. Amen. Ene ya ba ensenka mu soso dia. Ona me hwe ni sua no. Ye boss no no. Me master no ne preko pe. Me tie ne san fi asase ye. Onye program kla na ma nya daje anhwa me ko duru fi anadwo me ye dey. Me boss na ma hwe. Ti obedi was Gideon bra. Na ekwan ba mu a mema wo no man no edi nkomo. Nam se yes sir. Enka ensem bebire wo ho. Na so senior man afre obetuma ka se wo nko. Ntumi. Be ba yesu ampa ene adwuo yi. Mo makwanya kese. So peni Awurade nhyira wo biem. Amen. Wonto so Awurade nhyira wo. Amen. Enu papa ya announcement se empabo we yentum. Yentum. Ene so attendance ne ye. Eye pa. Say ye tie asem enu papa kan no. Yehowa onhyira nyina. Amen. Amen. Mente. Ene anyuntofo na hiti papa. Enya senketo a. Se mia mi nipa bojam ma kwan a. Ka city sa de kwa no. Gejadem. Nanso Onyankopon asem ayete se de obi kwafuom. Na oja ne sekan ofie. Se wo kokora na wo se onno a, e bia na obekọ na dua bia bu atokwan mo de sekan ne be dey. Twitwa. To Onyankopon asem de ye ba ye po wo se dey. Ye kan hallelujah. Amen. Na me master frame no. Ana o ka kire me se. Dwumadie na odi no. O de ato so se o fa unkunimdie atale aye dey. E de ahye. Bo wisem kese ma Christ. O fa unkunimdie atale. Na wo de ahye. Ahye. Ampa o. Huhu atade. Efi atamfo awuro ye ntale papa nyina. Ma wuro ni nyina ko. Ewurade moaye. Amen. Samire nka watwam wo ba bia wo no. Ka watwam dada. Nanso abrabọ na wo no. Ase de obi pele bicycle na tinya yi. Gina faako. Huhu nkunimdie atale a etimi belipa kora hwe wani mboa wo no. Ya wuro. Ah. Ewurade moaye. Amen. Na ene ye da etia mienu wo mpabo yi mu yi. Odofo me kira wo niam miensa se wutu ho na monwo a se die bia watare no ba bi o ma wura kogu bia no obehye. Amen. Hallelujah. Amen. Na eniam miensa no 1 water baptism. 2 righteousness and our righteous life and our holiness. Ahoti abrabo. Na die twatwo consistent prayer. Me say dey consistent prayer. The entire me no consistent prayer no. Obi agbosu. Na so nam say ne mpa ebo nye ntentem nti e hawte ne so. Okay. Consistent prayer. Enti na me di se wutiri bu say why krado pa say obefa watale hunhum atale a yaworo ye animonyam atale obefa sha 1 di kan nya asubo ye papa. Amen kan okura nkyere wonde. Hwe ye wa pam bi wo ho a edi wuso a egi asubo pe. Tin yiwu. Makoji di firi mo frase. Aba. Obi ba mpa ba bo say ye bom pa ye na honhum timi de ba se nipa we honhum se munya dai. Mo nasu. Na mbo nasu ya ha no be dai. Beko firi ni so. Ayapam. Nim de wa ha. Enka asubo ho asem de ye kan ne ye ka se bo asu na ubenya heavy aye dai. Akọ. Na so difo no se mo nasu. Na nanim nyam
a Unyankopon de man ya no ne nsa be dey. E kire wo say esubo unya esubo ye papa no a e kwan bie ma wo. Hallelujah. Amen. Heaven is a bonus. Asasi so apambo ni nyine mutema wo. Enti se wote ha na wunya esubo papa ni bia manu si ya sorry. Na wudi adanse se efia ufiri mu no eya bosom eya kolodi eya tegare eya famfiri eya yanta eya botuwa eya antoa eya bosom bebre na ofie ho. Se wanya subo papa eye uni Kristo apam no a enye ma be ha so na wote aso dem. Matthew 26 verse number 41. Esubo ubi se na gididie na no be ka kire lady bi me se open empire body waba ye ho next one who say ya sorry no eye dedenti na bo asu ni entina sorry ni ma wodi nsem yi ho ano esubo ye papa esubo bi nye papa wu eni bible mu ba bia se ye mu obi aso swimming pool ti ya bo wo swimming pool mu a wo ye night club ba unye yesu ba eso ba mi kuro mu a night club bi wo ho anadwo no mo board dance ni nyina na ma ne mema no so gunsuo ni mu na nse mi twem na osofo bi de ba asana sori ma na odo ma kogu swimming pool na no a obo masu enya su papa enya papa tieni yi to ha na da so ni nyina no unya nya su bo bi e papa na nse sa se we na mi tu papa bi fo a on New York o twa plane ticket o yo tu fa info ni bi ne na yire ne ma nyina ba e ma mi sofo ni ko bo mu nyina asu me mo na sori di wo se ma ko ma sori firi mo frase me ne me yire ye got in America nyene na so difo be 7 years libani o pusa me physical $800 ya e be di se menya bi adai amawo ayeden ye ko ma ho no se munyi esu bo papa na se masa bobosia na hwe ticket na oyire na o mamra yesu tumi ntie na odi adanse ye bo sem kese ma Christ esu bo papa what is nyamni pa Matthew 26 verse number 41 o say monwen na mompaye tio Yesu Kristo katina asomafo ne se mo we na mo mpaye na mo ankonso him na mo anya dai ankonso him umpeu asasi ye ne bonsam ko so ampa so he wo so tini yi umpo ye ne bonsam nya wo ham wo ha na ntokwa ye ne bonsam nyam no yen ye katirefo ene ye komafo ene de obetima gye ye firo bonsam sam no onu owura Yesu Kristo ne papa nyankopon obo nsam kese ma wo mame tieni yo we den ya eniema be hawo yan sofo ekwaduru ba bi abonsam wo edey o hai se satan o si duru ba bi o man kwan wo edey oboye kuturuku kakra de be ye no ye kwan woni ye di papa sa ye kura da so dem woni ye di a ye ni ye so kwadubunu mo tie pam ye na wo so de abere ankate da so obe odey obetu hira yi irade fa bo nche amen o se monwen na mo mpaye na mo mpaye na mo ankoso him enu ntina so pani ni na sori man ni pani edisi wo say na wotwe we die ye nyina ye etu na unim nipa bi ho a no ye kana ampa oye honam me te se obi kan se me ntu mi store mu 4 days na me nkotena aso dem ede enko entu se nipa no otini tu ni store mu 1 week o se me ko holidays to Dubai me bo ampa oko ubisa no 5 million kura onya bi ma me see aye ba ni krom na aye ne ben woni fie pa otimi kodi 4 days woni krom no atu ni store eduru mpa boni asori a na enipa etu nsem me see from say Kana people honam enti nansui ye wasase konkure so hallelujah amen say ye ewurade Yesu Kristo edi ka kire say ye nweni mo mpaye ni anya dai yankoso him na yankoso him John etimi yensa ntemu odi kan ye ko Yohani asempa etimi yensa yi medical mu wahunu tini ye won pa bomu no ye ntie sema Yesu Kristo ankasa eni papa bi e kan ye ko Yohani asempa timi yensa yi modi kai o say na onipa bi a ofiri Farisifo mo ho ani Nicodemus onipa bi a ofiri Farisifo ni ma ni din de yi Nicodemus kwai na oye Judafo pani bi o si na oye panin ono na oba Yesu nchen anadwo enura ne nne hwe titiw ne animunyamfo amaba asase kunkune so hallelujah amen Bible say Yesu penso no onipa titiw bi saa a oye panin eko Yesu Kristo nchen kwai na ya anadwo na owia ne ho kwa anadwo tie kasa we ye okọ
ɛna ɔbɛsi yesu sɛ ɛna obebusa master class sɛ rabbi yɛnim sɛ wofiri nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obiara ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi na ɛnneɛma a woba yɛ woyɛ nyina onipa bi ntumi nyɛ agye sɛ onyankopɔn ka ne ho yɛ dɛn ɛka ne ho bɔ wo nsɛm asa kasa wei wonim nipa dodoɔ aba ma ntɛm abɛte asɔre a ɛnyɛ nyina so pa bebree anyɛ yi na ɛnura mehwɛ nipa paa ɛnura kwasi o so pani ɛnura yɛ mo mpa abɔda daabi na nso ɛnura paa mehwɛ mmarima no nko egu ha no a na meka kyerɛ ɔsɔfo na ɔte me nkyɛn sɛ mmarima wei nyinaa ɔma sɔ dɛm anka ma wie mehwɛ mmarima nko ɛsam a mehwɛ man deɛ ana yɛ nka nanso ɔsɔfo bi aba area ha bɛte asɔre amfa wɔsi nneɛma a woyɛ yi onipa bi ntumi nyɛ bi gye sɛ deɛ yi tumi minim sɛ mo a mo ha onyankopɔn ɔka mo ho amen wɔn a mo nsɛm asɛm a papa no ka kyerɛ yesu no wɔsi deɛ woyɛ bia no mahunu sɛ nyankopɔn ɔka ɔtoa so ɛ ɛna yesu bua sɛ ne sɛ ɔka saa naa ɛna master class a wɔnim nipa tirim no ɔka kyerɛ papa no sɛ nokorɛ hwɛ wokan bible kɔto sɛ yɛatwerɛ verily nokorɛ afa adeɛ san hɔ na saa asɛm na temu da yɛbɛka ho asɛm wɔte nokorɛ mesiw sɛ nokorɛ mesi mo sɛ sɛ wɔanwo obi foforɔ a ɔntumi nhunu nyankopɔn ahenni no bɔ wo nsɛm kɛsɛ ma saa kasa wei ɔse sɛ wɔanwo obi foforɔ a ɔntumi nhunu nyankopɔn ahenni ma menkyerɛ wo saa kasa wei mu hwɛ onipa bi ayɛwo a wode w'anim onyam no wahenkyɛ firi a woyɛ ba tie ne yie ti na akɔlaa bi a ɛba no amoamoa adeɛ yi ne nsa kuta ne kanea kuta n'anim onyam okuta ne nkonimdie nti wo firi afuru mu ba nyinaa no yɛahyɛ wo ahenkyɛ nti wontumi nyɛ nyankopɔn ahenni no pɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ ɛduru baabi ne sɛ woa yɛanwo foforɔ a nkonimdie ne animonyam bi hɔ a wo nsa ntumi nyɛ dɛ ɛnka saa kasa wei ɛnyɛ heaven nko a wo suadeɛ wɔ ha nti na atwerɛsɛm no sɛ nkɔlaa ɔmo nkwate mu no because agyiri sɛ akɔlaa biara no ɛyɛ innocent ɔyɛ pure hallelujah amen ɔse sɛ yɛanwo obi foforɔ a ɔntumi nhunu nyankopɔn ahenni onyankopɔn anim ana ɔntumi nyɛ nyankopɔn anim animonyam kɔe verse number 4 ɛna nikodemo si yesu sɛ ɛna papa no busa yesu sɛ na ɛbɛyɛ dɛn na onipa a wanyini no baabi a manyina duru yi ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛtumi awo no na yɛbɛtumi awo me foforɔ kɔe ɔbɛtumi akɔ ne na yɛmbio no awo no bɛtumi asa akɔ me na yɛmbio mu anaa ɛhɔ na yesu bua sɛ ɛna yesu ka kyerɛ papa no sɛ nokorɛ mese wo sɛ verily I say unto you sɛ wɔmfiri nsuo ne honhom sɛ yɛmfiri nsuom ɛne deɛ yi honhom mu anwo obi a ɔntumi nhyɛn nyankopɔn bɔ wo nsɛm kɛsɛ mu owura yesu afei wahunu sɛ ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ ɔma ho kwan ne ɛbɔ wasu wate aseɛ saa mese ɛhaw bi wɔ hɔ a ɔn gye sɛ ɛdu no nsuom amanneɛ bi wɔ hɔ a mese obi wɔ hɔ a namanneɛ woyɛ stays ɛbɛfa obi wɔ hɔ so ayɛ sɛ woyɛ dry fasting obi so wɔ hɔ agye sɛ wotwa bɛɛ 3 days dry obiara ne namanneɛ obi so wɔ hɔ a agye sɛ ɛdu no nsuom sɛ woyɛ wo ho dɛ hallelujah sɛ woyɛ wo ho dɛ sister promise and fail ni disappointment no ɛnyɛ ne nyina na yɛakwankyerɛ o makwan ne mfa wo no nsuom na atale bɔne a ɔtamfo de ahyɛ wo aworɔ papa no ato agu no onyankopɔn nyi mfa papa no nhyɛ wo hallelujah amen wo fɛfɛɛfɛ bɛrima bi ahyia wa no wɔkamfo akyɛ abosomi mmienu bosomi mmiɛnsa wofrɛ no a wɔmfa ɛfiri he obi ahyia wɔ ɔpɛ w'asɛm mɛboa obi ahyia wɔ ɔpɛ w'asɛm nanso ɔkyɛ 6 months na problem aba wo ne ne ntam ɛmo ɔka sɛ ɔde bɛboa wo nyinaa na apa ɛfiri fa wotu sɛ nipa nso wohyia no no wodi nokora ɛdɛ yi ama no nanso na wo ne ne ntam asɛe ɛnneɛma nkɔ yi awurade mfa bɔ ne nkyɛe mese wopa ama ho kwan nɛ ne yɛmmɔ wasu mema abosomi nsia wobɛhu greater testimony ɛwɔ abrabɔ bɔ nsɛm kɛseɛ ma Christ makwan ne yɛmmɔ wasu makwan na asofo wɔ ha yi ɔmo fa nkɔ nsuom na ɔmo mfa atane foforɔ nyɛ dɛ yi ɛnhyɛw na ɛhwɛ deɛ awurade bɛyɛ wo Acts 22 verse number 16 memmerɛ no nti deɛ di kan sɛ wopɛ sɛ wonya nkonimdi ataade no hyɛ a wodi bɔne bebree meboa mehwɛ w'anim a asrɛ yi watwe bi mehwɛ w'anim a ɛkiki me watwe bi mehwɛ w'anim a wafa wo yere akyi mehwɛ w'anim a dɔɔto wo wia wo ho
adonko 1 2 3 ne nyina wia wo honom enti watale na nkasa ehye wo kra no ayefi Awurade fa bone nche Amen. Sister boss jiri fo ndie me call mo ho a de me call ye mo nka ho no ane se mabo adwaman ma ya abo so na sister enu so na epira wo hallelujah Amen. enu na ha wo de esi nkunim de kwan enu odi fo ne ka kire wo no makwan ne ma osu what say Acts chapter 22 verse number 16 ko na fe adan na wo chinchi mo ho tie ma wadwemra ha enhwe mpani ne ho ma wadwemra ha sansem wei Yesu Kristo kama ne to asomafo ne tirim enti omo so koto obi num no ena omo ka kire omo say afe eduru baabi a makwan ne ma wasu enti se de nsem wei nyina kire wa afe adan na wo chinchi mo ho adan na waba hampa bossa bosomi miensa bosomi nsie ni ye kasa boasu na nkunimdie franka bi mpie ma wo boasu ne sha atare foforo adan na wo chinchi mo ho sore ma wo mo wasu ene osi ye dai sore me mo wasu osi ye dai sore ma ye mo wasu papa osi ye dai sore me mo wasu bo se kese makrai zakasa na mi do rans osi sore ne mo wasu na nya dai yan hohoro bone na bawura didin hallelujah amen osi na ye dai ye bawura didin ma me nkire wo se fi kura ka watale e so honhum ni ma wontimi mo awura didin ma ne mfa wo ogbo amfa ana wonim ampa honhum atale e so yenkundi atale no wo ma bone efia kam tu bompa ye kura wo nya testimony bia sa ji se du ko nsuom ni awura atare fi ni de foforo ye dai e hye wo 2 Timothy 2 verse number 19 medika kire o me se e yesubo ne dikan esubo no so e de bonu nsutinim river insutine ana stream enye swimming pool yemfa nsuo mpete obi so aso dem se bonasu hallelujah amen eye ensuo atinim ene ye bosu na onyame ahyew enkunim di ata ale foforo enti onipa bi a wote ha a wabɔ mpa ye 6 months 1 year a wunya testimony bia no I challenge you se wopa bre ho ase na mampani mo wasu boso me miensa Awurade be hye woni monyam amen amen what to say 2 Timothy 2 verse number 19 chapter 2 verse number 19 what say Nyankopon asafo hihim da tie de to so mienu eye righteous life hallelujah amen na wotwe yesi ye fa ye hunhum nkunim de atale ahye se obetima fa hunhum nkunim de atale ahye agi so obo abrabopa tie ni ye ye ya kwankere wa ha nyina bi ma wo na wokɔ na wo sa akɔfa wo yire chi a unya dansidie bia se wo de my bet na si wani so won se obi atwa my bet sa ye da won bi da e sikani bre e tata woni mbegu ase hallelujah amen ene abrabo bone na nipa na mu obi aso pe Nyankopɔn anim kunimdie yeho obi anim obi esresre kama mo pa mo miensa line kokɛ bone woto hwe bone a wadie eboni a wadi wotale wobi kunu ho sister enti wo betima hye nkunim di atale yi bi debi gisa wo twon ho esubo no o kan wo sei ma yenkonkoro boni na timi ye den ebo Awurade din sa kasa ne nto aso ni to aso verse number 19 ko nanso Nyankopon nyina so tim ho piti Onyankopon de ose obodi fi hu na yam no enu onim kwai etimo pinti ene kura nso anu na waso anu so ko Awurade nim wona wo ye ne dia Awurade nim de odi oni ba bia beye wasase so ko enti ma wo bia wo bo Awurade din no enye dai entwe ne ho fi die ntene ho bo nsem kese ma Christ minu agidi ni obo asu atere gidi ma che nanso efi ni esuma bra bobi ntino enkunim de wo se onya wonsa nya dai kan se mi hugidi ni a wo se me da na ho bi ni ma beda me hwe ni mienu because eni kwan se eyesa se wonya esu bo papa na wo se ko dai bi na wo da na tumi bia sa no abeda yenkom no na wafom hallelujah amen hwe eni pa fie nye o jini wani na hwe wobusuam na wafa tu hofo wate me se ye dai jini wani na hwe wobusuam na wafa ye dai tu hofo obusuam mu din wote se wo pese wo bo Kristo din a ti hu firi de nya dai entine ho enti na wotwe wo ye krado pa se wo be hye honhom nkunim de atale na wo ne bone moto nkwanta wa ye dai wapai ye de abaya bi koye mpaabo e won kran ti asem wo yi ne ye D47 ene ye de abaya no koye mpaabo no e ye watch night ne de abaya no koye
na ye bompa yesa na honhom na wa ban ma hyase kasa wo se adai na metimi baabi na mo frem na mo ha me saa ene so ho ani wo se me menya baifu na me yetumi na se wo yetumi bai wo se hwe ebra akola we ne maame ewo no no na awofo maako 9 ene da hospital ho a omu nyina awo ena me wura hospital ho me wura ho na nkola 9 na da ho nyina we na ne ho ofe pa ena ma wura ne se me de ne beye made urade fa bone nche amen na wonim saa akola na ye de ne koye mpa bona ba ya no wakum ne wafafo mienu wapie akwa abonten amana bobe 12 no ba ye ne ofa twa ne to wose wonsa na wodi atwa me to no onfa moni pa biu 2 weeks pepepe na no ofa ne sa hyase ehu no boso bi mienu na no ofa ne fa nyina apro ne ofa na wu kola ba ya wu tini ba ko soso ne maame akompe na ma ne ofa ne se wontene hu nsua de ne ofa ne ka nanim wo de wanim tantan wo de nyine hu nsua de wo se me manim tantan wo efiri wo tene ekọ wanim be yetan a chen me ade tie na chicken pox egu ne ofa no chicken pox ke gu a cha 2 weeks na ede ekọ agro na ne ofa nanim nyina abubọ mfonfonya asai me ne okasa ne ofa na wu tie kasa we yo me say ye wa die bi wo ho a na de ban no tesi ebowasu ebi so wo a ade se de otumpa bom ye bompa ye ni sa abaya no say honhom no wo se eja na mo frɛ no me beton su adum ja no na ma kire mu die ntia ma ton su adum ja no asema me kan odifo bi no wata konya we so wo ye dance ni wo se me beton su hwɛ wo ye dwumani be very careful na ye ba wa we abekasa agro na we tito ni ye puwa ni ye say no se wonya honhom ni pa wo be fa nsa agro bi wa we kwa wo de wadwen be kan bi wo benya problem then kasa no less than 3 minutes obi ensuo mu na enfama bi amfai na wo tra ka akwan ko side say ya ensuo bi anto na so efri ka akwan ne by side na ensuo to 100 meters ye left na ensuo so to in son to about 12 minutes na nsuo na te o say me na ma to nsuo adum muja no na de ntia ma dum muja ne say mo ye se mo be hia me no mo nyina mo hia fa adwen say mo nidi sa ada koro na mo de be hia me adifo me yansa we say o mo didi mo so mo on say o bo nsema hombone on say hombone kura wa ya ma na ye fe o bo nsema no was a dear for next away or modity, no till I met him at Tons to do Mujano. Now, a free family yako, now about an adobe 1, Ecobo 2, was a free family yako, Momiansa, made them the ever 2 or so. Yet a young fee, a radi bro, now dear me and son, we ram, now we are ram, now we are home. You answer about what and what to order. Home say, on some other down. Radin Fabon in Chay. Amen. Ya nye no wonam ni mota na anya o ho me ni o manya no ba ye kura ni sa udi agro is a marry udi agro na wonim ba bia waba no Satan di kan wa ha o ensa na me no ye ba ha enti ye kan Satan one ni territorial commander e wa asase we so onim so ensa wo ye hoho na okokuro bim na opese okonka kuro na said the war deal with Cromino, what do you overcome? Now, said the old bow play, the away we went to overcome Satan. Would Diagro now, coupon percent come out yet deep focus yet. Foul to send him when Yam can say what Busham. I'm a summer bonnet. You shall no to throw Bama. Tinami to me your word. Sister, when your coupon percent come out yet to Nick a seat, when I a woman couldn't enter you. So when you nyam bema papa bi gware transfer mu nya ni monyam wo sori a adwamanwom akohwinwom wona nam night club sa na wo se wani monyam nyina wo de be sha baifo. I'm telling you will to me bia baifo kran ko ho hwe in the realms of the spirit you will baby ho abaifo ntimi nyina ho hwe wo heaven your principalities your thrones your powers
your dominions, and your archangels. Obia wo category away day or say me who so Yankopon them. Na atiase 4/9. Any mpanimfo aduonu 9. 24 elders. Etira wo say osoro ho no ye wo tumi bia omumu odupa omu de omu pe Yankopon papa. Ansa na next batch na day aba. Ansa na archangels aba. Ansa na thrones aba. Ansa na dominions aba. Ansa na powers aba. Bo se kesema Christ. Enti say wo be na wo nkuru ndi atare no. Wo be wo busa. Eye bayfo na awro. Anase principality and no principalities no. Bonsam timi ye ya commanding mu 1/3 mebo a. Aba abofo e wosoro wutemu miensa bonsam fa mu ba akode koi. Enti of principalities ni bi de koi. Ebi ni Azazel, ebi ni Arakiba. Wodo mu nyina koi. Dominions odi bi koi. Thrones odi bi koi. Powers odi bi koi. And to say the Yankopon in them, what is saying, man, born some to in the dark world, or not what is saying, Yama, come on. Hey, we are saying a hoko. Eda, when you're in the moda, man, no pass, I'm not Miriam, maybe you do quite a yet that you have any master. There be yet to Yamimas, Mr. Bayurami, Mr. Upato to Numati, baby, a Cassanico of Fatonium, Mr. Wanidium, Mr. Baby, hallelujah, amen. Yeah, and he say, what will say, if you know what you know, and to my whom could that say, if we say, whom look like now, who are straight, and Nubi, and at the sons of Skiva, or Muti say, Paul Nisilas Agabumu, boy, yes to the young century, or Muti and Omutuko Pia Hombody Hano, and Omusa says, or Mubo yes to the Bible say, home bonini busa almost say, meaning Paul, meaning yes, Namonso, money wine, share, and your baby and your team Kusali, your baby, and you to me be your team Kakuza, I want him to me how no be negotiating. About he said to me and your baby, and your principalities, and no bina or can't have some efficiency. No, hallelujah, amen. It is say, sister. One fabra papa so ansi ho a meka no kora kire wo ne honhom kunim de atale ye passion no unya wo de anya dai ense ubo asu a na wo de abrabo papa ai dai aka ho oba be sia wo no mu nsa didi ubu didi ba bia wi ase aduri ye ma banku bi nsa so kora huntimi ni wo no mu nsa ko didi ai se maya na ba wi ase no wo sia bia wo be kata ntontom nka ne da Philip to continue now say, Haba, zone, Samangua Bre. Me say, Nancy, me con cry, man for me can't call. Me bedroom, na a Benada, me compabo. To me see ya me far taxi, na ladies me to taxi him. Now me continent, you know, bit the front that I'm continent. Now I'm trying to have and say, Messi, Jama, Dan Kobe aso in the name na yeko. Now me say, who again, yet, now me again, a hair ban ha. Obekaso so when ya groda na ye de ye duru ye na msi ye me ko nya hyem bag mu na me fa atwa na me de me ni ba bi omkro omko se na omo ba me ho pa boda she me ko jan me hu se oma begina gate na no na osha ne ba akwa yi ntoma de ama ge kokona na ote be me no se onye mfa nya dai emu ni mu na skirt ni so na o metena se na so ye ne e be bia papa ene mi fie me ma me fie ye tegare na papa fie ya mfa mfiri abusu mienu o ho no na se ne de o hwa we de combination o ma kan bum no ma ye dey o ma ba ye hwasie ye kan ya miasem ye tu mu nyum ye bo pa ya na ga no tietia no no asore no apantoma na gu no e say hulele na me ka kire medifo na me no mo nyina say mo obi anko ne ho mumutu hana monye dai mumye mompai na ne de aba ne eso chen yen enye ye ko hallelujah amen because there's no difo bi di kan say omo be suma ma bi aba ho na ya me ani ana ho a omo be yemu bi ai dai akọ be very careful hotio wa ma ho ante wa ma waduru mu ante wa ma waduru mu anya fan a ho mu kunim di atare no me se wonya nya dai nya nse ahotie shatale ese bunipa bro ho ase yo sutie bompaye suanyame asem ewade obese watale no amen amen de etoso eye consistent
Prayer. Consistent day. Prayer. Luke 18, verse number 1. Look at some petty what people Tie kasa we ye ko. na Yesu bu on be kire say. Hwɛ. Master. Baby awie seduru no. Ɛnyɛ mpa ba wo ba ko next week no be ba ko o. There be into as well. Before we yakwadro kra day be otimi so fidie 100. I'm telling you, and abefo omuni holiday. There be omu yegma. Anadu bia omu ye day. Omu Omukɔ. Anadu bia so omukɔ a ye the assignment ye day. Emo say wo part-time Christian. O pese wo ne blaster before blaster bo match. O betima se no. There be obesho. Part-time Christian. Time happen abon pai. Say the waje hunhum kun data le akura no. Anadu bia wo so fidie. O so bom pai na wotwe. Enti betima je watale ahye. Into Consistent prayer. Also, wura Yesu ka kire won say. Ekwaso nipa bompa ye da. What kind of be Isaiah 34 verse number 14. Eh? Se wa bompa ye da. Wa mani e bedoso. Enso na otia so dem. Amba. Obiti ma bompa ye sa 1 year. Ma bamabu. Na wo bamabu a e fa Yesu ho bayi. Me wusa wo. Wo bamabu e fa Nyankopon ho bayi. Wo na wo hia moa. Ha? Obi a wani afira ye de ukọ baabi. Wo se me bu afumu nyaame. Na betima ko. Isaiah chapter 34 verse number 14. Ko. Na esra so moa. Wuti, wo se dura na do ya da no. Ye wo baabi wo a esra so moa ba dai. Ebe ba ho. Ebe sia ho ko. Ani nkuntumpa. Na nkuntumpa ba ho. Ebe sia ho. Ebe sia ho ko. Na ensasabonsam. Na sasabonsam ye dai. Esu afrefre wo ho. Osu hwe. Edura na do ye no kresa ba fo committee. No kore. Edura na do ye no kresa homboni committee. Wo se ye wo baabi ho a sasabonsam ekosie su frefre mo ho ko. Ehon so na anadwo saman betena. Wo se sa abia no so na edura na do anadwo saman ba dai. E betena. Hwe. Na wanya wo home. Demonic realms and yema ekoso. Twenty-time ye de chechere wo. Nipa ba ko da be kase beje bosia no. Sa da 19 time for wanim. 19 time ho asem Isaiah 59 verse number 5. Isaiah 59. Say won 10 time nti wonye ni monyam ba kokora. Ha? Obi a wo ko bank akwaje bosia ye sebra man da no pa na beje. Na bank ya bie na no pa 9. Enipa wura ma kwa ba. Wo duru hot 12. Na 12 no ye se wura ma 19 time for wanim. He sika no mo de ma akora be dey. Beshi. Ye den 10 time wura hunhum kundi atale no. Wo se nyame nipa. Isaiah 59 verse number 5. Ko wo hwane wo kire bi nkosu. Ye ti wo nipa bi a ye ni won wa asase so a homboni possess wo mo. Omo hwane tiri bi nkosua. Na wanwono anansententan. Na omo nwuno de yi. Anansententan koi. De odi won kosua wu. Na kosua na omo hwane no. Wo abedi bibia obewu. Na utia bi so a e pai hutia ko. Verse number 6. One tentan no. Wo se ententan no omo nwuno. Enya tade. Ententan nya atale. Na enipa mfa nye na omo ntentan no nipa mfa nchekere ne ho. Enya atade nipa de ko no. Odwuma nyina ya busudwuma. Wo se san ntentan no omo de ye no omo de ye de yi. Abusudwuma. Abusudwuma ya de pa. Ye kasa wo ya abusudi a ya de papa. Enya de papa. Entafe wo hu se ntentan na chichi unya wo babu. Atamfo na nwene. Obi a wakoduru airport kotoka. A wo be check in. Na where the airport wo air conditioning any light in niam na ntintanti ma before anim sister wo pa ja na beda wood village ha bompaye anya sa kodu abroche ko be sa de sika amane ho efiefo di wachi ewade fa bone nche amen me say omo okwan bebi omo nam so dia wo yenkunim dia taale no this omo wani ye dey every bible consistent prayer consistency bompaye consistency anado bompaye he me say eduru ba bia ho tie me eduru ba bia sorry anado opa samuna ofom opa da ho opa sorry gina opa bunkotodwe kanu mu say awurade minim mabusunyam se mabusunya ne nye awurade minim se mabusunya yanwale nya ni munyam wom awurade minim se mabusunyam je ntukwan awurade minim se mabusunya obi anya business nye successful da nanso mi jiwa awurade wudi se shebere papa enkrabia papa and when yamatali a wodi ahyeme no se tumi bi mpa awura anadwi me de makoma ne me kra nyina ba wanim se humi mobo awurade humi mobo show me mercy show me favor awurade humi mobo wodi anadwo bia wontimi kwa ye 1 hour 30 minutes yes that was 6 months I'm telling you ubenya great testimony consistent prayer consistency masa first no to be sorry na do bompaye say ba say ayira say alarm no e bokura na wa kate no wa dey wada first no to be fasting 2 times a week say
A born upon I come your day. I do. My man can't crunch it. When the Munyam Bintino, Satan Peso Yamre, attack is coming. Attack is coming. The interest is say, why Yamre? And I don't mean Solomon Paye. As they say, fast won't mean you know, but some person attack you. Now attacking us and say, whom could that tally so no? Well, and I don't Bible. Now the first Nakaho. Me see a bassa, to make you yet, you know, who be what and see the Bible. So one young Sadia, I'm telling you, therefore be any home. And they don't want to time you also. They don't want to Susumasaso. They don't want to Yanyaso. O Christoni, Benya Botra bomb pay so afraid they are continuing. On in social media, and of a time you, Fanyanya, for Susumasa, Federally, Fire say, I have by now crowd do Gideon Semno, a caca crebe pay Sama Habana day. Oh, I have by no. And maybe Yanko Popim, no Saturn, so now Habana side day. I am from now or no or ma Habani woo yena Haban Sabano. Oh, for our own tour so I have an out of what to so. Who don't want to Haban so no? I could say, and see here. Are you here, brother? Huh? Who don't want to Haban so no? Well, we are two back or Jack and Chilebi, who may be now to a brava Cataya day. I could say so. Consistent prayer, righteous life, and a holiness, and a water baptism, a subo ya papa. Sesania Mammy and Sawi, what to me Kabum no 2 1 among said yes, sir. Me show bow years to Christo team. Say, wo, no one can as I 59 and kind. Was it drawn a drawer? And come a poem man temunino, or more the same. Me what? Okay. Go that you said and come a sipu. O Mupo, Mr. Cramabu, how pa. What to the Crama with ye, and you know my Crama. Crama with Timmy put in Gideon. Oh, with that. Debbie. Crama, put, sir. Bible sini nyina no eya hombone nyumadia omode say niema Ephesians 6 verse number 10. Ephesians chapter 6 verse number 10. Who from atamfo? What's it there? Who from there? Atamfo. Where mama ka semikire o. Mama ka semikire o. Bible sini Nyankopon ma de ahia mu. Job. What's na Satan so ye dey. Eba hobi. Ena Nyankopon busa ne say, "O me ma na de ahia mu na wo. O pede o se de mi fira sa so de achinchatintin ene so na meba ene Yankopon busa ne say ade wadwuma Job say was Job kura no head no ye bo wa bo no ho ban nti ena ma na ese de odo Onyankopon say akwa Job obi ene wote se no wotene osu Onyankopon odimu we ne ho firi boni nyina the four major qualities wo se Yankopon ni pa bi anya no na Job kuta all that qualities obontam se still na anya no kure o part no nsa Onyankopon de wo nyina ya odia who what to mean Yankopon negotiate? Wo, Agura would you bet him the Pamono? To me. Who bet me? To me. Who bet me the Ajay was spiritual garment in our Wajino? Who bet me the graduate feeling them? Udiagro. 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 Go, Yamipa. Ephesians chapter 6, verse number 10. What say? Now, dear children. Hey, Yamu be the flower Hanuma, Amania Ban or Bompire. Amania Bar and our Bompire. Say, you were Juma Sainty and when you are Brautia. Upeso 220 and out here. Upeso Wallington out here. Upeso be bounty out here. Upamania testimony. Was so many and Sanamuhuna. Ready for Boninche. Amen. Go. Ephesians 6 verse 10. Go. Dear Tino. Dear Tino. Mama Honya day. What's in my Honya day? And your day. I would have done a word to me. Oh, I didn't want to me. Quite. I'm saying Yakopa could hear you. I'm saying Yakopa could hear you. I want to make Janabo some day. I want to make Janabo some day. After what I said, yes. Into who rested the Osi Bompire. Who bet me no somebody yes. Who bet me? Obi a Bible says the holiest of holy. A whole crowd with Mr. Confusion your day. Oh, now we know couldn't them. And not Mr. Confusion. Be very careful. Hallelujah. Amen. Hey. A home bonnet or more Muslim home bonnet. This is occult. And it's secret societies or more draining occult to this animal near mano. A bosom knee or more free motia. Omon free sentence animal. Obu why it me man mamre say 6 months and I do be at 3 hours. Samonize ne country start 3 hours. On to muda crocrada. Me boa 6 months no and I do be obeso obeye. Opa catch Christo ni say on for 2 weeks in so and I don't mompaye. Obe catch us and dem fridge my bed no my day. Abe am die. Into omo sombo nsam to me kra no. E serious e che me no. Ye gina ha ye keka ne sa no. Say, a ye be share who what I be share want, and ye are no near the best show. No one know. I am no montua. A cool. So one who is out there who be no problem. Or say,
Ephesians 6 verse number 12. Go. Every say. Enye ni moja na honam na We nya. wrestle not against flesh and blood, Na emom but ye ne mpani against principalities. Any Medical to come one akyerɛ wo. Afei wo hu sɛ ko na yɛ ko no. Sɛ ne nya bɛyɛfo na yɛ ko. Dabi. Was we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Iwiemo tumfuo. Sister, wo ye stay to stay busumi se ni. Ache papa. Wo ye dry fasting busumi se ni. Onye bi da. Ebo anopa na ya na okon dodoko no. De hye pa. Hm? Ene hye to a Papa no aka otu. No achi kosua miensa no oba pan no de ahyem. Owia no aye cheko. Sister, disappointment bet na so ache papa. No what fine ase. Won paibɔ no a nkofo ne nkɔbɔ na so dem no Bible say Palestine to gini no ɔte to gini ne kan ne paabom Palestine nso bɛka sɛ metua me tutu so dudu na me di mu adam pire no enti ɛkyerɛ wo sɛ wo yɛ Kristo ni papa na wɔtwe bia wɔnti manya fast kora anya sɛyi wo yɛ sɛyi yenye awachi na wɔtwe aso pani die si hɔ yi ɛna ayɛ sɛ de wuye bia hwɛ ɛno kora wo ba no pa di ka twe kokɔ ansa no aba ɔbɔ ase na si kyire sensani and say bon pay ma gebi sa ofie fufuo na ti sister ye tie mu no anopa okura so kura no ba so de ntem me beto be 10 o'clock ti tam be na fufuo no ye den udi ye enurade no a me ka so be ka so fo enurade na ade papa enura me we na ebi kai me nam say ene e be chinti me ni ansa na makọ ene wo 8:30 din so hie si so de table boso di fufuo no tum de table boss so hwie nkwan gu ho na ntwena no di ni nyina na say nyame na tua oka no afi ni nyina no hallelujah amen timi nya fasting consistent prayers ahote abrabo ene asubo ya papa ene me fa wo nkwachiri because ajontofo ne family ne bebre me di usi ha na emum e ka me nkopa dia Job 5 verse number 8 what say Job chapter 5 verse number 8 what say what say nanka me a se me ne upa ne mate asem wei ena me mo asu yie wo ba asu kwa na nya asu bo papa anka me hwehwe awurade akiri kwan anka me sori aba mo mabam asu ka me hwehwe awurade akiri kwan na me de me nsama hye nyankopon sa wo asu wi a afa wo de wo nsem nyina ye dai ahye onyankopon sa kwai ono a oyɛ nneɛma akɛse emu ni hwehwe onyankopon kuto no ye nneɛma akɛse a emu ni hwehwe mu wo nsem asa papa we mama de wasi ha ma ho kwan nneɛma wasu sa se wonya asu bo no su bia for consistent prayer e kan wa brabo ho sa na te ho firi bɔne ho me se yɛdai te wo firi bɔne me se yɛdai te wo firi bɔne ho ahote enu adifo ba ko so sister bi mu wɔso oni amanfo kunu mienu na atwempena me de ne kwa abontin bosa wɔse safo no kre mienu na so kra last week ba kwa beka ho na me sister amanfo kunu miensa ana wo na me busa se na wonya de wɔso safo ba kwa bu container mama me oboko ta ba ko so afa ne magu mama me and last month so me rent so yin ti me de ba ko so atua me rent odidi na adwen ho na m ka chen say enti sei na wotwe mpa ba ye bui ususu say edien na Kristo ede be ma wo say me kra me nimu me nya sure say we de me nya bibia and am sister ene wote ha kra de na wo ye e ma me ensa kunu wa kan mu nyina bom eyusu money now say toma bebira aba toma ba ye de ku yawam bi wo akukuom no mu de dufa ne niema nuo apulu no na ma na kwagye ato ma se toma wusia na toma na duro woni sisi woni boss wa as a magnet na so mu okira mu nyedua na chew de wo sen the power of toma afi wo yire ho fefefe na osori na wudi obeti na sa ma no nya ne da wie se kim one way ya ka akra be ton di sika na ede ahye ne nsa wa ka mema me nsa boso na odo mo bobra be very careful who was at bi anim na twon ho se odo ho kame wuku na twon ho se wonnim boni bi a wankasa se family plan e wakoye bi hey masa se family plan se wonsa ho a peja wonsa na me amfa mese me so ho ntwe family plan se wonsa ho a empani no kure ba ko pe e man ye funu na say ye omo ye nyina no nya bibia na ehohom o family plan no ye de say ha na so side effect no e to ye funu aba mo de say ma bati na so ehun sunsuanso no the negative consequences no e ba wo ye funu say wo be hia ma 10 emu 7 obi afu ai dai aye kese na so wonyem eye no ye homone a wo manim se bi so ho
Captain Back. Adan ye ho saa. Se yes na wotwi osofo ba echi entre ne nsa na yemfa ye honhom kunu di atale yense. Saa ne ma nyina ye hu ye dai. Efirim. Ewurade nsirai. Amen. Ewurade moye. Amen. Ewurade nom ye. Amen. So Nyankopon se de yedi mu fo bia no onfa nche yen. Amen. Na wotwi wonte ye ho. Na ye honhom kunu di atale a abaifo ne abonsamfo awro no onfa nche no nhye ni munyam ensie yie. Amen. Amen.